for mommy and chow nothing so mema wa akwaba aha emergency Ghana TV. Ye no bad na so what makaya ho no de yenkwa achaye no de ewurada fufu mabusua. Nsemo ekwoso ewo ye man na busua ene se enua baabi aba bepie mu anse ode na rebo sem eto na nakrobia ni na ene se okokohia beema bi ma beema no eye ne lie. Se ne ya omuka no mekwakoya ne lie beema ye ne lie ehhehye ne bo emu akese midi ubeko suku ma fa onko suku kra midi ubeto adwumem na wonso wonsa ayeden akọwa no ebusuanya asem ketwa nsem de beema epru bi kire na enne one beema na wo beema na yi nani ama bosha wo hye o muni nyina bosha wo hye abaye wani so tese ba akokra ni hono ma otu ho anamo ama abaye ni atutu aka nsem ohu bebi a wode nani kire eno nti ode nani akire mu e wo fidie ma sei na nakrobia na bedwafo emwa no na fe bosha beema na hye no sempo oni so kra na on de onsum no nkonko pe na sundue anaso nkonko pe bibi enye bi mfanya ne ehwe ne ma ebusuya yenkwe ne nkonko tie ne efe bi entu ye ho efo na fe ye ba wadwenkyere so awo mo de ato comment section ho no edi amame mesre wa so be like video no wa share na fe nso wa subscribe edi amamedi eye na na akoso ade yenko ne nkonko tie video no nsem embrace ya ewura akwaba ya na bra wanim oh to say pacho nyame adum okay eya bi wa no why we did the same ewura pacho from Zelia atrai Zelia de Yakubu edin e ba mitrimu anka me beboaro no ufri hin e ba Yakubu pacho me free besiase adwoso besiase na bi etimatim besiase etimatim ehwa na ufri ana wote ho na mete ba ye free boko na ye free boko enti wo ye de ani me ye kusase fo ma ya mo ho fe wadi mfie sai na kraba say de me 24 me ko 25 years o ko 25 enti wo da so 24 unya nwura 25 na aye adwuma pacha adwuma bia mitumi ye bi na meton maton me ko race course maton ntos maton jeni metwitwa momone nso wo hoda ana maton fosun so ntejuma bia mitumi koye bi enti sese ya ade na wo ye sese meton ne ma race course meton jeni e wo race course matese ye sese ya tosode ton no guess moton pa sika wum etesa na krobia sika wum but meme dia na koye maso meton mani pana no watria meka ba sese ne ma ne boaye den kakra jeni boaye den ne ma ne nansen so nanka jeni wo ho nanse de ebebu ye pa ba nanse no amose ka na ebi ma nti jeni ho yira no yira kon kakra mesra mo ne mo starting to jeni nsie na jeni de ho ye den aya na ne to ya tumi yi kitikiti bi ne de apodwe wonsem wa betumi hu se wa bregu enti ebi wo ho kakra ye nhyedan ko ye monton hata de o ye na de si awia kra mo ne mfrema fa yimo eno ano no eye na wudi wa de nkakra okay zaria enne edi asem kusasi ni abaya ene de wa ba yenim ha shawasem na se na chirichirim na ye nti ase nana krobia mpacho Abrami ko school no ewo na me ko school Bokrom mishia Brema bi a friend Robert Bokrom Bokrom JHS bacho akwada wo ko JHS e na ko shia Brema bi a friend Robert bacho JHS akwada satam na ugina JHS sai me form 3 o ba betro e no akoshia Brema to aso Robert enti ode pesem to manim ana me Robert no bachwan ana me so meti ase emunu de ohu se na me ko school ti ona me bedi mpaso agro bi na nyensen ebe mu JHS no bachwan ti nyensen ebe mu no na ayese mabusuafo no omo mpeneme ti na so omo ha ma adwen wo fie ena me de to boy na nim na boy na ka che me se me nsesa me nema
na me nwane mfiri me maame mo honum na me ne ma metena Robert na ka asem sei kyerɛw asem o ka kyerɛ me no I say efie ankasa na mani nka because na obi anya saa de ni bo efie da me nko ana akola makwa akonyem saa teenage age ninti na eha me papa mo sabre na wo mfie say JH3 na mo be 14 years am ko 15 years be 14 years na Robert Njemo okay nti watuko ti mitu betena ne nchen wo fie a woti mo no e wo South Africa Bokrom South Africa ti me be wo ye me sa before say me ba be wo no kra me kwotena me maame mo ho na kokko wo ye ti efiri honom ne ba betena stadium ye makion odi me firi ho betena stadium makion odi na me ne te kama ye firi ho betena etimeti na me hu se ase wa sha ase ye emasem opia okwa omantem to wokro opia na wokonso a omfi me ne me mba no be ma no pa chwan omfi me ne me mma no o ma no na te so asan be wo bia ka ho asan be wo second born account to aso ti omfi me ne nkola na ntina se wo mama ni ye me ya before say ohu me fofo nso na de pesem to me no ka kire me say obe bie store de amame se enye store nso na me pa se me wo a before say me di kan nyemo de kan ka kire me papa mo say obe me wo obe ma me akọ school ti me wo ye na se me ba no na me mpese me ja ne honom ana me ka kire me papa mo say o mon kan kire ne say me nya nko school ni bi ma o fa me ntu adwuma na me nsu adwuma no tim papa mo so de tu nanim o je pene se me wo o de me betu adwuma ba o dada me betena ne nchen no adwuma o de me betu mo wa fa me ntumu biem yi store wo so obebia ma me na ma ye adwuma nso a eno nso wayi nani afedi edidi ma betena etimatim wa benya abaya bi a nurse ni bi a o hwe no nursing training o mfi me ne memba ni te free wona be ma o mfi wo no wa benya geria o hwe no nursing training pa try to o mfi me ne memma no ti etimetim honom no fieru ano kran hu se me ne na ko ba ko mienu bi ma obo me mama no pae ma me kofa a police force o mama me chi ne ba e ma me ne ka kire me se be ma me ne na wo mienu de woni a police force ne kasa ma police force ne san o machi abaya ne hunti ene obo me pae ma no san nti ehye me nti me so kofa police force ye ma mechi no me ba ne efira ne se obi amene na wo mienu de me tifia me hunni asem ma me nyesa obeka asem no nti ma me ne ma police force ne kwene ma me ne tu me fua naija wo kan ya no sase me ne nya de ye ntena ene de tete wo ene eno kwa de na ma se ma asem kura opie kura dia opie na akofafo na afre na busa ne se wo we ya obedu fie a wo se adenti na wo ba be busa ne se wo we wuni right se wo be busa ne se wo we sa atem no ebi aba no botomu nti wonya na esi ni bi a woni ne chi so eni menso mi ana misi wo ma mi se mi na sika o ma mi o mbo sika mi ana mi di mi sika to mbo ni se mi na di sinema to so mawa na wa sa afa hoho mpabo amo no asa afa na da akohia me nyonko ba nti me behu na ekire se gani na esi ni na hye mi nti me fa ne phone ana mi yi gani number free phone so na me frɛ gani na mka chen sister Portia me hu se me kunu wono wo twempena na me ne na wo mienu se wonni mu a me mo wate asese o wo ba wo ho ne na wo mienu gani kate ko na no wa frɛ bona ka che boy ne se me mesi me boni dua de ne busuafo ade da se ne obedruye no eno obo mi san botoro na wo pai ma no e ma me kofa police fo ne baaye no wo ko yi girl ne number free boy ne phone so e na akọ frɛ no na se girl na akọ dane wasa ma kire boy no ana o ka che boy ne se me mesi me boni dua eno o de be bo ana o baaye na no pane ko be ma me ne me mani sika wa ma nti wo pie na me so na tade me se me ma ne nko because wo bone ne magu baage mu no wo pie a o ma otimi ko hyemu api wo pie ne otimi ko hyema be week 2 weeks no mba afie wo frɛ ne nuanom nso a omo se o kana asem enye yie ne bla panyi mitimi friend de asem no tu ne wo se Robert wo kana asem enye yie wo ka Robert asem a wontie de open na wo ye nti bedu bebi na me friend bla no kwa ne ntoka de me ne no kwane ne fia ye timu no se fira ne betima boma be ka bia no obe ma me ne me mani sika no aman bi me jani nua ne frɛ edidim ana wo de ba betena etimetim obetena asenua otu fretimetim honom eja me ne nkura no dem honom na dan advance nso ya aso ti fiwa ne ka kire me se mimpe baabi
ti me friend ni bla bi na me de to ne bla ne friend no friend me ka chem se me nkopɛ dan ti me konya dan wo Mampontin Korea ho me kokotena ho nom na me de kohia bla bi wo fie ho no se me buade me good sisi bla no wo UK sisi me no wo kase bla no se de metena wana me ne tie ntina bla ne pema asem obafie obedi me tete watu eja me ne me ma so mfa ye hu biem fine ye tu akọ dan advance so ya ye firi ho no makọ Korea ho no mo na obeje dan ma nkura ne de me papa kra be kan ho bi na bran papa be kan ho na obetwa dan ne ka no me papa ka kire wo se ejuma wa famia ntum school so amantimi anko sika so wo fama me se me fanya ejuma ma betena ha de nkura ka me hu to won pesika keto bi ma me na me fanya ye ejuma o ka kire papa se woni hwia wode be ma me na me papa so di kan na betena se na de wode mi kom na like a bro me so wo asen wo etimetim ho ti me ka kire papa se papa ne metena se no wonsu me na me fanya ejuma o ka kire papa se woni me atena for 6 years getting to 7 years obe ma me 1000 na papa se wadidi na tan wo mu no na papa sorry ja asem ho na papa nim se obeba fie no ne na be kasa se akola but wa ma me papa hwe nani mu wa ma fie ho ti me kwotena Korea ho na obetwi ada ne ka no odi ntete oba ho be yete se aso peso woni me ye bibi no ba na me mpene na bla no oti fie ho na huni se na ekobikwa me duro me di kan kire ma asem mu kire se me ma ne papa na nche no wawia me ba ne de natu e de na dwane akotogo nti no se me di kan kire bla nti so ade na sa bra ne rewa na de bi da ebi seed onye ebi kra da as ope ma asem so ma betene fie ohun me basabasa ye bia nti ohun oba abaya te sem mi asem ma betene fie a be mani machi da de bia asem adwuma nko ana mani bre ho saa nti ema brane bepe ma asem ti no so no so di na konto hu akoni abasa na oni mi nso di nkomo te se ni nua ba na odi benya akwan tu kwan eko UK na ye free hono mo no ohono fie no fie rane ba beton fie ni tema me free obetena Mampontin me betena Mampontin hono mo no eho oba ho ene oba ho be pa ma che ma me sa ji ni tumne ne tena na mnim se wejai Porsche ne chiri di sa no da so ne Porsche no ewo honom obetena asenua honom sana na wode ya me wode me fa kwan bone so chese opia wo ma me ne me meisika na wodi me ne me manani saa basa so ne me ne yam ya me hu de me nyam nkra ne so boso wutimi fo mu nya wo bi se wo kwa akoye adwuma basa me kwa no mu di machi me ba no mu di machi we hye machi na we kura me tinu ma yese tantan efie hono mo no o fa me ba no kura de ni dwane ko Togo emre bi atwemu me ne no obetena asenua honom no obepa ma chew ema me sane ne betena asenua ho sa no onya Porsche ne chiridi obewia me ba kisi sa ma na wo te Mampontin Korea no na me akotena Mampontin Korea honom no ene obepa wo chew obepa ma chew ntimi gi no tum sane ne tena ate se obi ni kunu biem no ema o ma misika me ko Togo ko ka kire ne maame ne papa mo se kwan ne ba ne de menam sunni ema maame no e friend ne ba no ne papa ka ho mo friend ne ba ne mo ba ho ne ba ne bae ema mo so mo tena se asem no asem a me ka ne twi mu de a kire nipa na oba kire ma egbe mu de a kire maame no na boy na dane asem no nti asem no mo te a enyo o masem bi eya asem hia bia na o masere twi saa na o mo de yem na mu se emfa so bi eni so na kro bia se me ko ho se me de koto maame ne o papa eni nti na manu me ho se me ko ye omo so o makanya bom ye ba ye betena asenua ho o ma me sika se me ko fa me nyema ni bi mfiri Mampontin ho ma metena ne nchen ho so ye betena onya Porsche ne chiridi na ogusu ne Porsche na etwempena entokasa ono wo ma me sika nya adwuma wono a enkola yikura enye hwepepe bia na wo hwe wo mo me ne be ko Porsche ne ho biem yan komra no wo piano pa bi se wo ko me ne ku dide no piano pa ne se wo ko no ena me bucket wa no enya na ye nti onyane no se daddy anam so ba papa di wonsi wo fom ti ko na no papa nya dai enko beto aduane am wo di me wo ka me ncha miniske bia wo me ho wo fa akola no so de akola na ko che ne blab atasoma so se ye free Togo ba ye no anya bia no me asem omukotu asem omukoka kire me ne futu omukotu me no antom tirim like manfa me ba me sane na bekun enye bibio na nakro bia asenwa ho ne ekotena aye no abaya bi wo no so fe ni Mavis oba foforo okofa age ni bedin wo medem obefa no odi no
okofa na na akra bia again no juma odi di krofo aseniabo no Matias ya bata wiabo ensem no bi wo ho a ye kora no enti kase obefa no aha ewo wo dem me pa chon dem me nene te so o family so no ho no okofa again enti dede na ye free Togo ba bedru ye no o sheda ma again lie no nim se me ba me nim se wa rege no wo fie ho no mama nkrofo abomamane ko sheda ka che again se again ma mechi am yakwa aba ti again ba no makoma gina soro na sa ha me se na waye bibise no aka ache me so pa achew ne yakoka asem no Togo aba di enti na wo so sa akoka che again so wo mra me dem be ma me yakwa aba jamle yo se minimu ana enti ehye megufuo ina menene press wana jona ma ne fon ekuta no kra mishimu ina me de hwe ho na fon ne seye ena wo bo me sedu wo pa bia enti that day no wo pia me ka che ne ba ne se woni na chi no onto aduane mani ni no ofa akra na odi akra no kwa che ne bla wa tasoma so se efi Togo ba ye no ma mu ne ma me ne papa no me sane na be ku wan kira de cross abe ye nti a me ne kun ye iti ha me fe ne blana ne blana toso woni bebi ane blana wo woni bebi a Robert wo woni bebi a Robert wo na me se woni bebi a Robert wo sen Robert odi akwala ne nso nam odi akwala ne nso nam sai odi akwala na kodi da site ya man tutuma rewi akwala ma na krobia akwala ne picture akwala me de bae se wo hu akwala na odi ne ko Togo ne de akwala ne kokoye ye na eseweni odi akwada ni free Ghana ha ko Togo da me papa permission me ma me permission me akasa me nim na odi akwala ne koye ne blanka na minti a wose mimi ko Togo ni yakotu mefo mentie me sane ne blana ba beku ena me pia akwala na ma ne so wonfa akwala ni ti akwala na wo hu bebi wonfa ne nko nti na odi akwala na ko Togo no ana msese ne sen ho e ma me so metena hanom sa be 6 to 7 months me frena wonfa wa block me numbers ni mienu nyina mene me bakitu enso mi ana me bre na me de hwe no na me nya sika wo me ho kope me se bre ya me ne ko tena Korea yi oya me moa me de tu na ni se na boy na ye na oya me moa no se ni misika se eye nkwase asem no ka kire me se na ni gime ho me ampene na me se me da so pemi kunu nti no ontumi ma me kan ya asem ba obesendi misika me de be kwa fa me ba no Togo ti bra ni sendi mi misika e na me de ko Togo honom me kwaji hotel honom be 2 months este wo hono ma bo mo search ehunu ba bia me ban me ko mo fie hono na akola ni ho me ko din tetentete ho be empre bebre me hu akola no e wo hono eti me saba hotel hono adwe ba me tira me mpe kuro mu assemblyman na me fa ma asem ntu nanim me ko to assemblyman na assemblyman se sa Togo boys ne die omo no jaya so ba omo da na dia no no ma fa akola ne ko akola no mo de na ko Togo ma ya de pa se ma ba se me beje me ba no no obeboa me na me sa Togo kuro be so omo wo kelengome omo anka so kuro mu free so ne kelengome kuro ni di no no atwan kelengome nti wo free Ghana ha ko kelengome ho atwa se meta akoma ase oba no ho ma akoma ase oba no ho da okay ampere bebre nti wo de koto assemblyman ya nim no oye dey assemblyman ne ka che so obeboa me na me nsa aka me ba ba ma me show myself wo mu fie ho sisie me ma yenye underground investigation ansana ma show myself o mu fie ho nti assemblyman be ma me opportunity say afi de metima ko mu fie o mo ma papa e no ma me ehunu se ma ba ho e be hwe me ba no nti me show myself no papa na dide no ohu me ne yemu hye no ohu me no de bo me say eh maami me ba Robert afem na ka kire me say wo so de a police fo be chi netum e na asa de na court se court fo e mechi no ana me so wo ye den wan kire me papa na ntimi an kire me because aye gbe no na me nhye da ntene papa bia ena na menya obi a obekirikire mu nso a kire me ti mimi na mekoko pe boy bi a mire mi de ko tu boy bi a me ko ho mire bi a me de ko tu ma me no papa ni so wo ye ma asem bi bo ha kire kasa ni mu no me ko pe sa boy na boy ni baaye ti boy ni ba one o papa ni ba betena mimi kire ma na boy na kire ma kire o papa no ana papa ni se menya abotere na ne ma me ko ayie boy ni ma me ko ayie wonye mbaaye eti okwaye metena ho be 2 days okwaye sa na ma me ne mmada na mse efie ho nso ne bla penyine na yeyire eja no ne ma be 4 omunyina wo fie e de na me nkwa me ba ne de onni fie ho no mu bi eti ma me jinboni bi se ne omo de me ba ne ye de esiesie me na nakwa bia na me amadi kanya fe kire hunu se aha na me ba ne wo ba me sheda ko fie o ma papa ne hunu se onim me sheda ko mo hunu se me nim se me ba no omo de na ko hye baabi sei
ha nto no ye na se maame ne koye nti maame wo se papa ni twa me nto me minim baabi a me ba no wo sisie ya metimi do wakọ but wo se maame ne koye de na me nya abotere ama wo metena hwa me konsumi di dwakọ maame no me koye ma nkoto maame no wo fie no na nkra ne di ye aduane di tena hwa enso na maame no omada ana mka che papa ne se maame ne mmade ya na kire se me hifa na me ba ne wo se maame ne koye no o de me ba ne ko na me se enkro mo fie nyina wo ha minim nkura ne nyina ne nya katakata ba ne nya katakata kura odi na chi kura ne maba miense nyina wo fie ade na me nkwa me ba Christine die onni fie ha no mu bi na kura bia na ato papa ne safe papa ne hwemenim din sa o se minya abotere maame ne beba obeba maame ne mmada obeba maame ne mmada na sambre man so ka chem se me kofie ho maame nkonko da ho se na obi an ka me ho no maame nkonko da ho no mo ma de nchim so me kwa maame na ho na me so me kwa ya so de ntina wa ma ne bo be 12 na maame ne mmada ti mi siri pe na mi gina ban ho saa na papa na kọ no waba hweme na me na ye no wabusa me sa de no mama me aduane mi ndi na me se mi wu me ba ne mi ntumi ndidi saa mi wu me ba no so mi ntumi nna mi ba so obi ani machi a ode me o ka me ho ba ha na ma bibi ya me a o me hu se na abaye mo na de na assemblyman ne ka kire o se men na ho ada no woda ho a wo susu se bibi be si a so o hu ne se boni wo mu tirim se obi an ka me ho saa no bibi ya me a o me busu afo obi an hu mi so me ko man ka kire me maame ne me papa mo mi ana me de me pekọ ese me kwaje me ba because me da bia na me so daye no na me be na wu ni e kwa kire me nna ni e kwa kire me sei ana e bo me hu na me di mirika ko se ne me kwa ko hwe me ba no ti me ko na assemblyman ne fa efom no hu se na o mo ye no ana mesasa machi eba ho no beka chense sei na mekoye mekoka che papa na o se maame ne koye ana o se maame bia nkoye eno wone ne baba ma akala no kura akasa sisi ma akala na aka kire ne se o maame yare o mode no ko hospital na kura papa ne ka kire me no ho na me ho hyase epo na o se me nkonko ka kire social welfare fo na social welfare fo ni manim na me nkofio ene me ko han ka ana police fo ase me ko han ka ana social welfare for idi mecha police for ka ho yekodu hospital ho ampa me kwa na maame ne to na me ba ne te me maame ne na so wa sini tiri hu nyina sakola tade ehye mba ne basabi ana raba mpa bo na o mayiyi asomade amede ahye me ba na so nyina free honom ana akora ne sini na so na ode ahoma aba akora ni mu ana ne bakla ne tie ekire ode ahoma aba akwala ni ode akora na tena ne na so se na ode ahoma achichiri ni mu se ase wa botam wo umun sana waye no sebe ya obi ntumi hima kwala because me kwa ya me yese me ko hima kwala ne fini nsem no ho na me hu se sa ahoma akokra chichira akola anim ana wo so akola anim wo twenya akola nto wo sori yese wo odwane ana police fo ne ka chense mane ntemte ti be bia wo yese wo fa na police ni ba ko gina ho me so me ko no me so wo mo kakra de wo mo koye police fo no mo di machi koye wo mo wo so wo na akasa no wo mo nye ti police ni ba ko nurse ni ba ko ne ka che police ni se maame inspector mesra wa akola no wo si maame ne na so kra so wo yale nti munya na munji akola ne maame no fa ne ba nkoma munja ne nyesa akola no obewu ba me ba ne die o yale pa na no ho meti o ba wa fa akola na ma hospital ba maame ne yare die o mo de ne ba maame ne ma hospital me hwe ne ho na me ji akola ne free Togo a me de ne ba Ghana ha no mu sei no me bedura flower station wo frɛ me be die wo ma boy no Robert no ma peke media akra ne ba 7 months to 8 months men Canada na krobia bra yo ko UK Eriki ana na send me ni me basic kama edididie send me force free UK ba ma me ton no wo hwe me ni me mbai afi no wo sa fa ekire kutia boy no boy ne be frɛ me bia wo se an me fa ekire yesi wukunu ye mi sei wo man papa ye mi sei wo ye mi sei manya wo kire dia me ni makra ba ba sampa so ane na djuma wo ye no UK ho no ne agye free ne nsem ana me ka kire boy ne se me sere no se mimi nti ne niam nyina be basade a mane sene kapre ma me nyame be hwe me ne nkola no na nyame ma ne bibi foforo no wonye nti ma boy ne da ne ho so kakra ma nyi ne bibia biem mi join ne nkomodie ni ade no so no na se mate se wanye adwuma wo ye den oye ba me no me mfre ne biem na kra bia me de akra ne bae me de akra na betena asemia hwa be 1.5 month cause dan o free mu na ka 1.5 months na nkotena o ma dan 1.5 year no so ye nti fiewura no meti we mitwa light day me ye bibia wo fie honom o free fiewura nka che fiewura ne se
Mafia ni mfani musane light base ke bia bim no no ni kapre bia de mafia ni bim sisi no me amehwe me ma etwa me light be wonsane nkra ne kapre na na krobia mkotena obe 7 months to 8 months wonsane kapre mi free estimate mo so kotena Korea honom be 3 to 4 months wonsane kapre ena ma mi wura fosu muton a me ba mamponti ebe yi fosu eton no na krobia timi boy no de mafa kwan bebre so amani aye me ya sisi mi to ma brabo minim se de mi si bono mi nwa ketekete kra ketekete na nsenya kra we wie se wenya akona nse omu bi o ma no a me na me pe ma brabo na ma brabo say me ye useless ma call bastard children chese ensem ehu hia no mo ka kire because of me man ko school na omu hwe ma brabo na bibi papa bi free moment no asa fie mi ntumi nko me so ma me ne me papa no na me se me kokwanyi mu ye nti no omo nsoso me so te say omo ready so mu ko school no timani ya me ya timi de masema beda mo say mo ne nkasa no won besum me no won hwe ne mba cause mako honom ne fie honom na nse ma tete na hunu bebi a ote akofie honom na nse hunu bebi a wote akofie ne na akoko premier nsa so kura no ema last one kura e kan hu kura makopai ni TV kura mpo e woni dem na nakrobia je ma mkopai TV no ma mi nche mu nchiro me ko fie honom no. You go explain yourself. Say me angas you. Me angas you. Why you go explain yourself? Mami, there is a mami ko fie okoko ekopai TV no. Na say me pon kro me free kro me do fie be 8. Me hwehwe me mana na me hu omo ga bia me ni TV ona aya wo hwe me man kakran mame. Ono so ko baabi. Ti nkura ni free school buy no. Enam say TV ni dem ho no munti no. Emo mu di nkura bi achi ekọ mu fie ko hye dem abe 10 na me guso hwehwe me ba na me hu nkola no. Ana obi ka chem se me confirmation center tabla me nam ko ma me confirmation center ho no ana me hia nkora bi na mbusa mo no me Kristi maame enna ewie mi hu se enyo ene oba pa di nkora bi achi ekọ omu fie ana me se sa ma hwehwe omu sa me hu omu nkora no so sa omu maame omu ko trek yi bi omu sister panyini na hwe omu nti no ama krane ba ho no mo sister panyini so ama na adwene mu se wonni nkora na chimfo omu mle fie ta mo ko ene wagya nkora no ma me kwae wagyale omu ma da ena me hwehwe me ma ti ehye me bufu dide no so me ko kroma ya nto ade nipa na me ko to ne niam so wantwa me ka bi ko ya nto ade ana me di me hu obi na ma me 10 cedi na me de fa aka nti me bedru ye no me tumani na me hwe omo gya hye no so ana me se me ko fie me ni hwede mankola ide me nko no ho fie no ma me sika no fa nkoto aduane mankola no me kwaya ma me kwai na me ni kapre me send us kana me so be send me sika tan ben o be send be 2 days ni won send nkola ni sika na tan be biem sana ni nua be ma bia me ko Togo na odi information man wo Ghana ha se me ko me ma fa me moto so e de me ko ha no omukro moto nko anso na ye adwuma ti moto wura bi na ma fa na obefa me de me ko ba bia ona me wogidie woni mo obefa me de me ko ba bia ona me so ma kire ma se mu a kire na me hwa otimi nya me bone eti ni nua ni hia me abla me ni moto wura no wo de me ko na makoto aduane aba bedi wogina wo hwe me ni moto wura na se wo fa afon afra ni bla no wo Ghana ha ka chense wo yere no ma hu no Otogo ha emema moto a wotete so omode ne ko apenda wo ba enti ono so ye no na me ko e honom na nsen no na nua be ma ni free Togo abeka no ho wo dem ho na me se hwe weti maka banko ye nkruma stew we wo mbandidi ye the whole day mamiska na wa ye nkruma stew aka banku na me se hwe mamiska oswoni kapre ntimi hwe no dobo na 100 cedis wom timi fa 100 cedis na nka wo se me san machi eko me sa tu me na TV ne bo ho sa na me se de bi metu TV no na me de akobo ho ama me mba no mo ne me pre TV no ho na TV ne gi ye nsem ena ebe bo ofom tina na kora bia nyesa wo na odi adi me fa shi mbomu na ne wutu aye den ni nua be ma ne kora twa memie ni so ono no fi Togo ba na nsenya no nam de ya ka kire ne nti no o twa mani so na ehye me na me se wo twa mani so pa dia TV ne de ken ane ken metu timi no ne pre ho saa bo na kora fe duru baby wo se wo yiri de ne ho odin o me ne pre so saa na TV ne free soro na be bo fam gbanyan enti kwan ye fa so boy no wo ye wadin se wo tu dia be bo de mo ha ma ne ma na no ma fa hwe ambom enti se ba wa ba ha dien pa na wo hia na kora bia me pa cho me pese wo sum me some school amanko ma resti me life me time be bredi amani nti
10 million nye sika ye de summe for 8 years ni to won pe sika e mu oduru no won fa nsumme no won hwe ne mba nam so menye adwuma papa nye enti na ma me de abeda amu no. Okay. Etiefo edawie Zaria Yakubu ono na ewo yenim ha na nasemo a odenam ensemo ara nko boy ne ye friend Robert de Nyali Robert Nyali Robert Nyali Togo ni Robert Nyali ode nunzo no ba Ghana hanum say no nunzo no omuntimi mmo ena ofa Robert no enti nko ode nunzo nyali nunzo nyali nunzo oba Ghana hanu nunzo no Ghana fo di ntumi mmo no aye no Robert omuko ne kroma mo friend nunzo ne ever friend no sisi a wote he sisi a wote yi udu esen a baby de Ezuma Junction honum no wote ni na ya esen ho nyina ya esen Ezuma Junction adwuma be no oyo POP ceiling enti sese ya wo se wagya wa na acha wagya me dada do be 2 years kulani 2 years ma sha wono so wo mpe bibi mbram se me mfanye adwuma enti na mde ma asem na papa ko kai okoyi 10 million wanyi o wo se afi kra na okopɛ 10 million dia blam na papa se wa mu ade okay ade bi koso ewo Ghana ha na Ghana ma sebe etodi bia eya mudue bototo mudue bo she unimade bi foreigners no ho omo ba they come with an agenda. I chanced upon a conversation between Nigeria ni and Ghana ni boy ni twi Pragia Nigeria ni boy no ena ne nyonko ene Ghana ni no na onu aba betena wanko na bi saa wanko na ho no ena me nso me ko share ne wanko na kona muntie dia make yo ma ko share saa wanko na no ne wanko na kona na nkoma amrantie ni di ne twe attention e ma amadwene ko ho na unim ono Nigeria ni abrantie no sabre na Ghana fo no boys na giga say Prague adwuma no Nigeria fo boys na beji aboso and it is true Kumasi kroimu Nigeria fo boys etwi Prague anya asem ketwa enti sa time na Prague afo eye Ghana fo na giga say de ekoso no o mani nye ho enti na Nigeria boys na wo munsu twi Prague no wo munsu ani da ho se wo mo ye careful asemo aboy ne kan say ono de ompe asembia nti se beya asembia si a onya asem nti no ba Ghana no oye fast fa Ghana ni ba ne woy one Ghana ni na wo ma mienu se beya bibi ba Nigeria fo nkwa ono de wa ba bewo nti e beye den se bia Ghana ni no obetena ho se o mani kunu eja ne ho akọ muntie Ghana ma muntie o muntie de make ye boys na free wonu mo aman so ba oman yi mu no oba be do o wa kwani asa hodo ene nsem ahodo a obeka na wanhwe yi a obeti mekwa so wani enti ye yi a wono wa agenda ne bota yenye ge no o sanye enkenfa ho because ye Ghana fo bi no aware Nigeria fo ene ye Nigeria fo bi nso aware Ghana fo ebi kura nso ye Ghana fo omotete o ma ware ase abaye ya no otodwumi ene oda ye mi wadu se si eso aware Nigeria ni very good enkan de emfa ho nemum botaya sa boys we na wono mo ba sese no e de fa Ghana ma no enye ebi ye Togo fo nso ka ho sese Togo fo wo Ghana mai mu pa wo mo ye POP no omo de omo ye nie oba enam se oka wona kasa enti no ubusa na won kaso ye Togo ni da obeka so ye votarian obeka so ye anwunani on kasa wo ye Togo ni da obeka so ye anwunani sa boys no bebre na begu Ghana ha sese wo mo ye POP na muntie 110 ensemoni ni nsemfo a sa boys ni bidi e wo man we ni mu no you have no idea. Recently there is a story pending na akwada no ne nana te achiase
abrem achia se heya boy ni nso ye togo ni o a wo ye pop adwuma ya bi wa bagana eno akwa na minim togo ho no se ho na setena ne te sai dia I don't know akwada ba ya be se 13 years asesei ni nua baba eno akofa na betena ne nkyai e wo Kenya ase abrem heya o akofa na betena ne nkyai Kenya ase abrem heya dia wayo ne se akwada 13 years no na sebe ofa no sori a ofa akwada no odi akwada na dane ne yire boy no woti Kenya ase abrem ha wo ye pop adwuma me ba me yini din no na mabɔ no wafidie so de woti Kenya ase abrem wo ye togo ne o eno afa akwada na akwada ne hunu se ba bi ade na ekeka kɔ no ye duru tampiri eno akwa akohia boy foforo no no nso adaada no ade wa wiwi mbia nti na boy ne nso kɔwe enti boy ne we ye na ga ne kan no krenchen se before se me be hu no me wo fa na awe me ana akwada de bai se menyam ena me memfi boy ne maame e de age sa akwada yi ene akwada no aba betena bosore heya Kenya se bosore heya e ho no ma ba betena obi do prapra mu enu no omote sa togo ni boy ya wo ye pop no te Kenya ase abremu a sabe waye ne wo fa ase sa nkwase ade o ka se amamre wo ho no yenkoye na yemfanyi sa no me ne mfamfiri akwada ne so a no ode ne hu siesie ode ne ho tetetete ema na anu ya ma information says say ono mu nana akwada ketwa ne nana ye boy ne maame yeso wo mu ye jene adwuma wo atease o ma fra akwada no sa akwada ne nko amra ono na yi o mo de hye na wo mo ehunu de o mo ye mo husa ne sebe sa nkofo we binom eba o mayimu a ono mba beye se wo hunu ebinie wo de no na ewowo na esosoba na nka akwada sebe ye de wako school na nka waduru JHS na afi na wo ba betwira wo ba bewie wo wonu pe enko odo de nkefa ho bɛyi ena wuti hwei hwɛ de odo aye wo ahu sani atie saa nyom no wonim to acha David oh hwana boy unim to unim beka acha get tia tentre no se do aye kese o se ade wa aye kese satiye aye kese kama na unim se wonne boss anyom no acha menim unim to sa oh the media nka metimi baby ya medwene me ho mani da so nyina sa enka media mesi minno biemu krobie na bibi she ho na ansa na ba hwe de odo aye me ebi na aye wei ka Jesus ni akwada wu kodi do hwe wudodie no afei de baby e de wakwa akowie enie wati we he nurse ni fata ne pa wo de te ho wuti we nurse ni bon we bon wo bi nka nkyere wo da omoka nurse bon wo ho pa nya asem ketwa he se ne wuti we adofo ge kama kokokoko bi o ne kokko ne nya fremu die ni bi ne kokko ne fe pa nanka wo hye ayi nurse fo atade yi okura de nka wa graduate mu kura ginya baabi a waduru abobo bere tinyina enso hwe sabre de ne ka wo ma wote ase se akwada JHS ni 13-14 years ti ase ni POP boy no ntra de ntia ana kwa bia me papa na me maame no ya na omo ye enkremofo so enkremosum na me mpani ntina na ayi se omo ka me wo fie kwa sore bebe bia papa be bo me saa no wo tumi punum na me da abonten na me de dwaye ne ade ntimi de madam fu bi ka kire me se na me before that no kra me papa tutumi punum na me koda madam fu ne ho me da ho na omo so se omo firi ho no makota krade omo so do ne prepare bi na na one ne maame mu nyina adem ono so na wasora wo ba ko no ye no se hwe ono anyo ono na ebekwa ba na wato aduane na meme anya bi adi ntimi so be ya me so me fa boy ti wo ka sa asem ne cha me so eto me tiri me ko so me na efie kra no
men kwa so men konkremu ntini e bebo me ade na so me fa boy na ma me ko fa Robert no o ka chem so no ma uska pacho sa tam no otumi me mema obe sensen 20 cities na no de mami 20 debia na ano ye ni debia ba to ba woni bia na men ha no ona wo ha no 20 to de bia sa de na ye nkramufo ebinom ye no mo nso menemo nya adwen wo sa de ni hu because se Kristo ni ne base me nye Kristo ni me ye kramuni a ompone ba oni ni nya asem adentina se kramum se bia kramuni ba nso kase e bia me nso me pese me ye Kristo ni me nso me nsom kramo na emo me ye Kristo ni e no de sebe esansunsanso ni bi e na ye sa ga wi yo sa de na nkramofo binom nso ye no menemo nya adwen ye wo freedom of worship, freedom of association. Ona ade maba asase so eye ye wo Kristofo bebre a ono mo binom ye kramo enti kwa abusua bi mu a yetumi kire sa lane we die efie ni ye Christian family o nanso lane we no akwada ne ka se onye Kristo ni obekọ kramo asemansi enso makramo ni ba enka se kramo som no na menko na emu mekọ ebia de ada asembisi ya wasante ndia sum the tribes ne dia ye wo bia sene ye obia eyo na ade ti mesra sa ade no de sabe yenhwe se wo pese akwada ebia onfiri wo sum nko som foforo mu a yemfa ne ya ene punish no oyesa wo be lusu bad forever and ever ba akwada no wo ye den so kraste oda so ye oba so wo seya ye bebo odi abata papa Yakubu ne ba no na sese de hwede wa ye yi o ebi mu kura tumi firifie de ho kodwo bad boys and girls de bia wo mu koku no wo ba koso akwai wo ko prison wo by free jail ba betena manim wo afidie ya so o betena manim wo fie ha asembe ba da bi show yi so se no tie ye pa wo prison na ensama ya ye kan to na koma so enti de yo ye ma ne sesa ye ene se otie papa Kesben interview na bra bom se ne wo sha ase ene wo se ne te sa de a ono nso ba onye bad things bio wa ba ya ma yahusa nigi aba wo ye ya no akofa ahyawo maniska unya scam fama no enti ene okofa block se ge na kanti dia wini trim crash wa kuge no pa ko so ya da sase mu esi enti san no ma we no mesre moma ye ni nko ho kasa 1 2 akrokro ni adede kire no die nti a o papa me ye kramoni o ma me ye kramoni kire no die nti a sasa won so ye kramoni na mo memfa threat wa nya wa lai meku adenti a wo ye oba ubeku no kire no die nti a mani hu botaye no nyesa ye wo boys bebre asa ne omani ubehu no akodwone enso ne papa din na da ne so enti robbery aba na ye ka hwa Yakubu na odie pi ho because odin na da akwada ne so sa de ende mesre ye ninko ho na ye hwe ne ye na busia eno no ye nua ba yi nsem ya me bo ne tofe na wa ha kotie no de ni na tudwe na meme binum to anamo bia omomhu ne se eye na so na mienu no krensi ye ka no krepa de atroma enye kra se woni oba bewo na wogya ne si honum se woni mofra no so mo bedidi o so mo beye danyu ni nyina fa wo osia enye wa wo ba wo de se ma amini mpo ena ne na asem fa ho kra mpa emofra na wo ne na wo no e wo so mo dadwin e ya wo dadwin yesu yemu bebre mema ni bebre ayo ma adwen se eye manko na ewu se edenu sa na hye mutirim ntomo ne oba na ewu wia na aso die bia wo so mo wo eye eja aso die se wo yen no maja ni na de gu man so obi sa na sika osimi ni bi ntimi ni bi ni menya den saka se fi na ye fi mema bi no manu ba enye na mo me hye ni nyai chese
wodwen ho a wonti omase omo hia foforo dia stories ne nsem o meka kire on bebre ehunu si yenti e be mai ne mu masem nanso eya ade a ekoso ntia wo se ye de ya adwen ko hono pa ne ye hwe ne ka because eya adwen se ena be ma bi ne ma wo on hwe mo fa no be ma bi am se te se wo asebu nko a ne ma basa ena ekoso na sa brewe eya bra ye ma ya na nso e wo se ye de ye ni to fom e wo se ye hye ya na mo bi ye ye tutu ye niam bi ye because we ekoso sa te say enya first time ni de bia ekoso ye fa bi nya futu ena de bia ye tena hono na ba ma bia ba dada ye ena mdo be ko he mema wo se mdo be tu kwan che sensem bebre na da ni agi atum na fa ma se ya brabo ni ababo na ye bona e basa wo ha wo ko school na ha ko di be ma chi na fa nyi sen na wa kwawo na fe che se na brabo ye basa ye fa we mfantu ye hufo tufu antie na wo mate kopo ye tufu no wantie a antie ade ne de wo ye de ha obekọ ebi mo anya obi na yeye ma no esumo obi nti sa yeye ama obi na wo de woni kokoto ne nipa sa nipa ne so se o asomasi ede ne kokko hyemu okokko fa abema no enne akakopie obi man so ama kyese kakra ba nsem nti ayeye nti wo so kwakotra ya musua enya wuti ene obi ti enfa ho nkonkoto tu obi enkonkodi obi echi na nkose wa brabo kakra wo betumi ayem je no na mwa ye fa ye nua bayi ye fa nya futu na ba me ye besere na ase se na ye nua bayi e kin se no cresa adia ene o mba me ni homework yie o mra no me ni homework yie ye mpese ye beji nya ye nua bayi kin atum o mra no mba cheche ni nsemu na se bibi wo hon me wo se ye e de fa ho na mo bi wo he wo se ye tu a ye ntu fa ho na fe asundue embra no hye ne ma no because ne ma no omo ene ne daachi no hye ne ma na fe asundue embra no obi afa na asem enkoso mo tumi ntima bi ma na obi anko ne baby update bi ato from e de fa story ho a me de ba down like na fe share na subscribe for man me din ya me de so na na akosua ade pa hanso e me de sigana ti ye ko ye ni akọ ye na mo de ache mi na me sanso na wasesa o je bre na aka na ye ko share video na utie sa story FM afutu da se na me sanso no wo de so e wa ha bi makrawa na madawasi